Adom 106.3 FM Sunye. Yamo bibia kwa ba. Bigidi sa ho ye. Oh ya yamfase da mawurade. Za nyo no na ya moma o manga na yenkan. Ena nu nkrofo bi kwoto aba ekowi ase na obi aso ne no medwane. Adan ya yesi ntokwasi. Na watwe ni wochena pepepe ne yekoto aba. Yenkasa ni nyina ye de. Na so yebeka se ya ne sa. Esa sa anya hwekura ne yetie baabi. Wa no man koye ma me mpa bone se urade ma ne koyie. Wa wo yare me mpa bone se urade saw ya de. Wa wo peba me mpa bone se urade ma won kan wo de. Wo de ye adwuma urade won tie wo mpa bo. Aba wo ne abayade urade mu akoma so de mram. Jumade ne ya Kenkan Me. Na ha de nwoma ne ya Kenkan ne de atu ye hofo ne yesua bibia firim. Enwe nyame achade. Na so mpanyine sisa so mbrofie enwo ye awokrama wonya dabre da. Ebe yeshuo. Sa sumdwe ma Ghana enwoma ne ye kan ne de akere hwan. Ye sire hyema. Etie ne Kenkan Me Jumade ye behwe Ghana asumdwe. Yeba. Ekwan ben ye befa so a abatu achi watimi wakame eni ade ni nyina achi asumdwe betimi aba wo maye emu eno ni ade a enne ye ba betena se ne yesi hu ne koso empanyimfo aye krado kaka me mpo ku amwase anansio na wotwe atwa mu ye betena ha ye tufo ye bompa ye kan nipa fam de betimi aye bia. Nazo police for report amode abache se abatu yi munku a Adom abatu wei munku a tienie mame abatu wei munku a nipa adase ne no omote ase a ne ene omu nyina bonkomo etie Kenkan Me emu maku num mitro kaka mi o minro kaka yati studio ha enipa 1 2 3 4 Shine kan 5 kaka mi mpo ku amwase anansio etiti se nipa yetie nipa maku num mitro ena afrimu minro kaka mi o abatu wo ya ho ye koto aba nipa num na afrimu kaka mi mpo ku amwase anansio ofa kisiwa ha ofa mame mu akwaba oyere ba me joso wunim de oso ye wo faro no eti enko enim ofa na hona mu boko de boko pa utimi koto waba de ai de radias se utimi koto waba na bibia ya asumdwe se me so me ka ho bi na meka nsem bi wa ha to ma wo mo odon kwa na wa ha amanyoku ame meto ma wo mo enye no no ene ye ba wa kuru nani enye no no Shine ana minyai shine se menkanti meka Ede ima ha opanyigazie twafidie ne ben wano ma me na ehu hia me honamu boko de ye de hu ase ye de hu ase na ne bredi kan mi sha won from him say you be sha bia de e bo abrabo mu nkomo na you wi ane de wa cha tiato ena de Kenkan Me Jumade so no waba opanyini ye mo akwa babiu na radio Adom wa che nkwan de na ese aseda na wo se de mani na ansa ye be sha ase no ye ni kan fa we mprapra kwam esan se ye mpo Ghana ye hia sumdwe sa sumdwe ni wa ye ntimi fa Kenkan Me mrew sa sumdwe ni wa Adom kase bo hwan na de brewo aha jason sem hwan na betena ha na wo benya light na wo de atie de wo be de wa fra wodofo hwan light etie hia sumdwe na emom sa sumdwe ni beba so de a na ye minu mienu esan se Ghana eye memman eye wo man ina mpanyifo ka se kusi bodo wo same mesume sam enye ba akofo ena nana ne abrewa hye wo Facebook
fo adwenche to ho ma ne nya asomdwe nsem ne kenkan fama ho Asampayetia Obayansafo so wo bunye won kana asam Ze mafutu sam kakre wa supeme Yo kofi oh my ya woman oh man ya mama na Yenyi baby ako wacha za ya wareni Wonsom wanyinyi pa Kaza pa wo fio ye Ya moye mberaye Ghana be yo se betitio ifrimi no mienu wo bi mfri ni mamu ma me ya Ghana ye ma ye da Sikanye bredo wafa Timpawo itifa de di agro Nyamishira Omani payo zefoa Enyano Yafanya misronye jumana nyami beshrayen Obraya boya Amoya muraye Enti anyembia metwe bisawo wa mai mu ayati Christopher ne anuanu mosramifo ne doso ebi musum ya nananom abosom ebi musum Hari Krishna ebi musum Buddha sa asumwe nyina gitum se asumdwe hu hia eti aba ne san ne enkoto aba nipa num afama wawuyi eya asofu no na woman kansam na mananko omasori metrim efutu a chief imam ne yenuanu mosramifo mpanyifo de maye na mabunu no nantie ya nananom abakwasam a ye ka de to ho a ya bo achi esuatra na ya so na den eya semsebe ofa mame mo akwa babio Medase medafo na mejidi se bibia ye ene ase ene mani wo soro kakra mo fa ncheme esanse Ghana bambo no yentimi mayen hwere. We don't have any second opportunity to protect what we have today. And then nyame dia mayen o dia chayen enti yen yasade se e wose ye bo ban ofa na watwe etwa mu wo kan sem bebrebe woni malam ene be hia mu malam bompaye malam tufu ye mane ka bi o Hausa Arabic mu de kire mabunu nipa na watwe san na ne wo mo na tiase munum ena abatu mu mafrim ye ko ni sen yo adu e matiefo nyina atwo tiefo joso aha sa asem ya okay em se na atwen se na yedi sa ankombo no na oka na me so me yeto baabi
Baby, I'm equal and say, do baby now, do not cancer empire. Miss me can't be. Say, and you be beyond the empire a year. And I'm say, Amaya, or con a sister, my woman, the share, after any baby bidding. When you are sort of down, I saw for her. I did him for her. Am I paying for Krumu? And son, Basa, it's me see. And he said, if you to be obey, my emfa, I saw him way who's for him. Oh, my way, say, I saw him tea, be and messy. Be bit messy. And yet, I mean, yes, sorry, me. Be just ready, pa. Be dear way, Uncle Pondy, pa. Namum, Emra. Say, when you pay Nimra Swa. Sansa Woodma, and I, let me see. And son na obi ebetutu abobi ana say ye de bibi be yo bia mu owo no na ebia onua no pese oteti amra so emra wo na esimo obi anti aso no ono ye na dwen say obeti aso enti say o na dwen so obeti amra no so dia na ohwe amra no so no yama ne say onyina ha na ohwe say sa amra yi ebe ye adwuma no ono so ontumi anyina ho hwe wo ma wo nso management influence asanse nunti ne yasan se onyina ho enti ofana che se metede wo kan ase a honhom fam de wo ho ena honam fam de wo ho nemo honam afam eyame ne umienu aso de se ewo se yedi mmara so yaso ofa yenti afutuo wi na da mete se afutuo wi dikinima wa ha Apostolic Church of Ghana kwahyeman eho no wo ye dikin na yenti se afutuo wi nwie na fa yemungram. Let us tell the world that although we are black, our brains are not black. Our brains are sharp, that we have wisdom too. May God give Ghana wisdom so that we can have clear elections, peaceful elections. Now, he came to steal, to kill, and destroy. The violence will be it is satanic, it is evil. Let us turn away from it. Nobody is worse. No. Politicians, no matter what they say, I hope you agree with me. About 21 countries, one country school, but one country Presbyterian for man said, Jesus has been drained or the giant. That when some small be not the violence by a Fabian, what's my bonocra, a Fabian, down in the coffee, a go bomb pie man. They try to enti wey afutu a ekoso wa asore dem sabe sanyame boy ya ready tuntum no nkire se ya adwene nso ye tuntum eduru si e ba beto aba wo behwe no abrofo o mo biebio mo companies ni ade wo abibre mu nyina na o mo ka cho mo nkrofo mu nyane sa nkrofo we die ni mo mo ba betete wo mo ho wo mo betu atu abetwese kan ni agyan ti mu nyane. We have the opportunity to leave something behind. Akwanya na base wasa Ghana ye mawiase nyina hu se ye soronko. Na sa abre no enu ani. Ebre fufuru bia ni baabia. Na mekaisa mene Archbishop elect Elisha Salifu Amuako etwetwe nkomo. The futu fa asomdwe hu won de mai. Yesu e friend the Prince of Peace. O mai bia asomdwe ni mo no. You can succeed. Akabeye a month na yewura December mu enti no ka ebetimi a osofo biara em preaching for asomdwe ho. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Enti sa we osofo now my members ekoye to trust them a sa osofo no umfiri nyankopon na otro sam so wonti ase untimi nkoti asomdwe hene na nkoka bibi foforo enti mesha asofo no a omu firi nyankopon asofo a nyame afre wo mo ama oman no said they should start preaching the peace of God and become the agent of peace, because so on my no say there's no way yebetimi astronomy. I will encourage all of them say obian starting preaching nyankopon asomdwe niemfa asomdwe no enhye nipa ni trim. Bible ni say ye bompire ye mompire ma the peace of Jerusalem. Ye yet Ghana ho we are all Ghanaians. The edi kan say ye bo nipa first ansa na obeye Ghana ni ansa na obe join politics. Put your nation first before any political party. As Empire Archbishop elect
Elisha Salifu Amwako. A life chapel. In what this answer me to Jan. Bosumiechi and Sandy Ebetuaba. Deacon. Menia. Mona Mohenya Mia Safus. Sorry. Asore mane ba. Was see a mo mudi. Was say, Omobo Huma Bramo. Na minim, Semunya daje. Etu masore maf. Efasum bi ho a. Moyeye. Papa, aye ejuma kase a ye ne yie. Esan se edika yenchia yetiefo ne wana wotie nyina se ende nyame adom wate yenka ye kasa na meba no woka asem bi se asomdwe ni ho a wo be de ne wetie adom kase ebo na papa yen femfiri ne se no kosem Bishop Dr. Yewusu asakra sene signals messages my say obia ne church the also say yakachira asoremba eto de bi ye nya kwanje wo radio so ye ba ye kasa even ma sorry pass 1 month ni nyina na me sofo na ye de si wo even na mpai bokra na ye revival towards the election na eba no say yenso as a nation as say apostolic church of Ghana no ye de say yenso ye ya family de de boa oman no na papa wo hwe nchi wo show ni abechiri kasakasa say na ye papa kan no o say ne nyine mu no enro na me fa nsam ba ko mienu na me ko Adom online na me hwe news amoma na mu wi a pictures amudigu Adom online na metena sam say why se Ghana ya to abewie na ekiri nsam na de ekono enro meti se mu frefre mpanifo bi na wo mo ka de ya nhwe ne ye ya ewieye no nsanso a ebeba but ye nyina ya bompa ye se na muslim mpanifo di enim beka bi asofo mpanifo ke eye ya sade but ye besre se ne nyina so papa leaders a wodi enim no wo mo na esese afutu no ba ema grounds no na asomdwe tum leadership eba leadership wanye kristoni a we musramini maako no matimi asi o moboa ba bonte no kra mnyanwu bi so wonye nyame ni de potoka se me kan so we atheist won de omogidi se evolution ewiase na nipa ye nre no moda ne nipa na wo mai ya nyina ba beduru ha eti ya ye nkrofo eba ne sen papa ba ko so a mafefiri ni se won say prophet self amako ka sembi say sofu biere went to me into church member for no say okọ bible ma Yesu Kristo ka sembi po okasa say de owaso no ntie ne honhom no e kasa kire asafo no enti nyame sim ye pastor dem asofo no tuye all right but ye pie firi ho a ensama yetse wo abonten ene ye hwe ya brabo influence ne yakoye de ni say ye eho na edu wana nimpa nkai mpo say nyame bi osom nyame anaso krakora okan pani bi di nanim a okyerekere no in fact prophecies bebre by na me hu se de akoso no bebre so free ye asofo mpanifo na wo mo hye enkom me ba wo de menya daje ma ba ho me prophecy ne kra de nya nhya ase ye nya ma ho wo de beba ho ofei nipa numu a o ma to anananom wonse do me ho ne hia me esan se sabi nipa nya aboa ne de nkwa agwa topre sa nipa num no police fu ama ne bo kire se eya abatuo mu basabasa yo ene de baaye enye ka ene bo wo mo enye enzu ene yirifa wo mo yenkoto aba yenyi mampanyin yenyi mrahye bedwafo ahanu aduoso enum 275 per out of 30 million Ghanaians nipa eto aba na chese 30 million plus ene nipa num nya ye ho ye di ye ho pabro am o mato anana monse do e obi papa obi maame obi nua obi wofa ase okọ ebusu edi abrako na wo fei maintain da wo de wani afi abakosemu sa abatuo mu basabasa yesi am obi afirima me yekom na bia MPB a wo petumi na ye ne ba ana minister bia wo peso wo gina ma na manyokuo ana wo bia wo prema panyine na ne yire ne ba ne nua ana ne wo faase minim what be that yo adu ne tie ne se oh my Ghana me from na make
ye wo yade kese pa bi da ho a esese na ya me kan mpanyimfo de pen ne pepa to so etwoto ho na ye hwese ebisisi na be ya na asama me kan se yengara asasi ni abode de mayen moja na nanom hwegu nya de to ho mayen sa kasano se be yanka ni yensesa no sanse enye kasa sabe ehonte Yanara ya sasini ya bodende maye mujana na nanu nya di hweguto maye eti eho kakra no se ansana obenya biribi onda on sala kam biribi na se wahwie moja egudia na eje se eye formula Jimmy edinya ne ya hwehwe na ne oto aso kra wo se adumi ne wonso so be bia so ye be enti se ya ye bi na se wo betwa so dia na kwan be na obefa so atwa so formula na so apply na je se moja da so wiegu eti na enti se kasa akan kasa emu dopa ye bisa se moja ye den moja hwiegu ye den okwan be na fa so hwie moja ku sansa mi ensan yesese ne pa bo se adwumo na nye papa sa ntem na yeka no enye papa to me nkwa mi from enye papa kura ni se ye boso itu nya yanke yense no se ana ho kakra no nana no esa ye fifire kura nana no ahode e na omde nyato ho man ya anka efe na mbom se boso e pronounce no opin se eye mojara nana no hwiegu nyare to ho man na du ye so se be san to aso dia na de na be to aso moja de be hwiegu da to aso comprehension e na teacher ibisa sa question ya passage no ye read passage you echiro na se ibisa question so ma ni America na enukure enti sa kasa no kuto so man Ghana ya sasa na dia se ya na be koso sanse eye ntam na de ntam no di agro ina na una na makohwe mojagu enya de a ye ka ye ripo ya no sabe utuna ko wi ade akoye robbery enya yeah so yi machine da brawa utimi gina ka se robbery na mikun ko ye no nya so yi machine de brabe ofai can't it no sa kasa no kuto no ye nyimfiri ho na nkirima ameto aso anyane a ehwe moja ne biamu saka se ya ye kan na yensam a ye kade hye ye hu kran se de beye a wo yo mamba pa wo ye bibia wonwene wankasa wo ye die hu nemmom wo behwe de nananom ye se se emra sesa se kase impo nananom ahoden ne di nyade to ho man a anka ye kasa ya ye fra ntoma to ho ye kasa ye fra ntoma ya che na tade amai fefefe na mumu ye bie so pita se ye moja nananom hwegu ya ehwe mojagu se kwa me ne fa so hwe mojagu enti yensesa ho no yensesa ho na kasa no bede edwo no to be yie na mo se gira de bia se de bi na hwegu yi sentu aso no ne hwe mojagu no enti the same thing na ye ne ndo ano e bi na sansi da kenkan me dwumade ne egusu a ye de ma wo no ye di ka kire se aha ye ba ye tu ye hofu ne yesua de nyansa eni ba akufu trim enti no meme de ba wo fade ne de aba dikin ma wa ha last week na malam wa ha na woja enso ba no de de abeka ho fire woja no ba no de de abeka ho Father Moses mabako learned teacher professor omunyana abako na yesua de ekoyenem enti wei enye maabo enye ntokwa enye mnasepo enye NDC sam enye MPP sam saa so wei so yenya amanyosam eye futuo enti ne ba ye no ya nkofa mfiri we na wei ye sei na wei ye sei nipa wo mumoja hwegu ho asam ne yeka wadama tutie ya no watie ne ye dikin afei na medru so ye ba beto aba na afei na monkrofo ni bi asore ye enkom hye mu pusa ena hwan na di we na bedi nkunim shine per voices ni bi mame prophet per bi mame ena it is written we are signed sealed nyamia kataso wode ato baabi nipa ya ho hwea enye ye na ato nipa ne trim nyame se medi nkunim it is mani nkunim dia na chese obi ne peso wo bɔ mabro saa no ma no onyini se mo ka ho bi meka mo a mudi asafo ahodo na yenkotie ni bi mra na afei ye ba maba so. The Lord came to me and told me
the nation should bring back Kwame Dramani of the NDC. The Lord said he should bring back Kwame Dramani of the NDC. And the Lord said through Kwame Dramani of the NDC, it's going to place the nation on a good place. The Lord said. So when the Lord said that, I prayed and I've invested. I want to say here and then that every prophecy has an investment to be made in. If the NDC to planting and invest now, in the history of Ghanaian politics, in the history of prophetism in Ghana, I don't think that God has given precedence to any prophets. I saw the NDC win the next general election with 52.1%. And where a prophet Nigel Gezi and was in Yame Barning chain you and yes, and Yame friend. And now walk where Radian was and the Lord came to me a radiant burning chain. And what this answer with man or said Jeffako Neko catch me mine. A woman as of those who been penciled nearby. Minim no de dick and by any backrobaya a young comshare. If I but one Yamekro now the same God. When you say a beer, where you Christian in Washington come. And a way you Muslimini in one of Washington a day, and now way every Hare Krishna and Washington a day, and now way free Bahai and Washington a day, Christo, Krona Yedinachi, Ninyame Bakope, Krona Nidi for Fufro, and some come shower the buy in ye. Onyame do may ashe NPP fonsa, ene emuni penina. Onyame nya hinie ni mfiri munse na muhwe. Na muamwa nja henie no be careful crofo a omuni mudi apreapre moma manimre na moma maninya date sebe ya mahunie mfiri me san repeating for the last enkunim dia honoma NPP 2020 election but monfa ense moden eni akon emfa nkunim die eni adini anibra mudi gina mu ehwim akonya kase a wonyame de ma 2016 no Muhia extra strength but 3 or 4 times. Mamon kasa wedi ekuncho antisa da shimonum ti soja. Osofo nyame krona. Deacon. Ade na moyo mine sa. Ha. Papa yeda nyame asese wodi asem wo yama me enra. Na medwindwini nsem bi ho. Se wo hwe Jeremiah chapter 27, I think 29, right? What come from one airqua. Jeremiah bubo a D4 so. Na o can say a D4 sa drift nyina no sankrofo nyina mensuma hom. Se onyankopon ka se onsuma obi a na nyame ne tirimupo asam entofom na ensesa. Se nyame ka se wo fakwaku o china. Medu me pejaw efri ha akwa ha ensesa. There's no way say basisa but they say sia no nyame adwuma senia Yesu Kristo kan say adwuma no enkrobata no do so no say sia adwuma no nyina akoye prophecy say osofu bi am hyenkoma kire say na soro no endimu ena nkomhye no nyina so papa me sansem wei eto de bi na metie nsem wei na eye mawerho na say nyame baka kire wo abo bidin aye specific say osimesi wei obedi nkonim na the same osimesi no ending kunim the end of radio obi the same name nimpa no ogina krom market o na ya so mike na nkrofo di nachi na obo obi din say sa nimpa we ya no obewini se ayato aba no nimpa na enwini se asofo ba ko mienu miensa ahye nkom na mbemu a de na ebe ko nimpa na adwenem nti ya basre ofokwaku pinche aya na ya kansa na de gumu generals moso na debiana enra na yabeba na misua asem yabeba ensentrofo ye de yasam na de wo de gyan se anu mu no we mu ho afirim yenyi ho mfirim but se asofo na wo so anko bi ehufo wanko nanso wo se wahu no wato de ato yabeba ho nti tu de enwem mu de ni ye nti wo fa de yebesre ne se ade ba kwa na medanyame ase peace council wo ho
Sankan some way or was in Tamanka Peace Council. Your fresh house of no. A soften because seriously, I was Sanka Peace Council, a fresh soften is Yame Ben or Cassach was say. Oh, like your mamma bedding with him, no winding with him. And say, your friend, now on Yamicron in a Cassayano. On Yami don't die. On Yami to me in a Juma or Bribio, meba unim. Ya woman and come she be na koso. Black Star Kobobo World Cup. Oh, ni pass mercy a mobia yenye near nipa na kojinam truck. Na yabasa. No ma from hodi. Yo. And na nipa ni because enkemre drusanka wo ye odifo. Wo ye nkomheni. Wo na ase nyame afro ni enyina hobi. Wo na ase nyame asomo ni enyina hobi. Wo na ase nyame de asema ma wo. Sa wo beka na sesi nkyɛn a na nkasa de wo kan ya from panyufo anim no aba be yi ho ano eno ana won so kan yeah ofukaku ade wo man o se setete no se nyankopon na edifo no wo hyase a wo mu wo edifo akasefo ho a yetete wom ansa wo mu apie aba abonten na this time no se obia wo ho me se nimpa no wo ho na ohun se nyama nkoyi a bible school ne de bible school ne ade yesua me makobi pen obi abetumi akọ bible school we kosua ade but the odum nankasa oye afra dum no e wo ho we de me ni wonyina be dia na se yehwe papa bishop dr Iwusu ansa 25 years and radio what is say bishop abetene radio so ahye nkomda onye bida say onyame de bibie di kire na ode ye mpaibọ na attending to program say ye mompai onyame ma omanu enjina yiye bia na anadwude so no onyame aka bibi a kire no fo omanu ogade ye nyina na yabo ho mpai eti wasam ni tiawa se so bi nkom na nkom ni esin kyanya onyame nyana no tutu e wo sakrisa kanso ye fra no nipa nso ntimi nane nkom hye debi oto da nipa dane ni bebree bebrebe de me patwa ne se yemfa ne se nyame aka se me kwaku ade kye me na medi mam thank you nipa ntimi twinka me na nipa ntimi nsome nan emfa kyen mo me nan se me ma ni nida se de be ya e be tse nyame edi tro e no utimi ba ono so tumi ba nipa no tumi sesa no nyame aka na kye ne pefe se wofa ono no kye ebe ye yie ba nipa tumi sesa no because e bi si wo bible room iso any Jacob de na esi ye ne maame nyankopon na no nam ne papa so Jok ne papa ka kire nse kokuma iso kokuma abo brami but the end of the day no oba ne sesen hira no but then ho so bai nti bribia mu no onyame ka no kura because of asofo ne bebre efre politics into menti ohun ni oba ka kire nti enka we so oba obetumi afran wodina ko office oh ma bom paye medi ama but onyame aka kire me sa akunwa no enye wo ena wo bedi wo betumi mpa fanyansa kwan bi edi penino akọ office na ebetimi abase tie ebetimi so abase said Jacob ni iso de ne ye enkomhye ne nanka bebem na so nipa bi nipa dan no but ehho aso twen ho ma memra ofa so ofa yati krom ha yesi ahemfo nye politics senti ahemfo nye politics ni etiawa ene se ye yi usa yo hene oda oman mu ni nyina no ena woman mu ayeti upe mu achemienu se etu akadi pa kakra bi yenom kakra bi ye ne yetie wasama ansa eno kra wo bom tire po ye hwede wo ye ansa ne ye beto abasa maka to se meka ba bia meto abakoye ansa ne ye beto aba ama wa ya to aba ama eti so yo hene na se panyini bi besrawo waya de eye bonabaso na aka so said ye wusi ye adwuma yinti meneme manfo aba no wadi nkunima wi a wabɔ man no ofa meboa ene kra anam se wo yo hene nanso oman mu no agida tuo no untumi decide ma oman mu no nyina ndije se wona na so kasa pa na oman na hu ba bia wo gyina nti wono ma enni wafa no efiri sa ada no kɔ no wo mo mfa wase mo nya so bia bi wo enu nti na wo kan se ma na nanom mfo mo ho nhye ahinsam emu ko pem se abrantu kura betuma kasa tia wo anam se asoma wo kan e no bia na etwi obi ana se etia afufuru bi nti se na wo decide ma wo bi pepepa na oye ayefo so sanse wo no man no nhia aye na enka bibia endwene ho se sade we ye kwakọ eni sen se madwene ho ato ho en nipa no ba na obona mane de anonko ba wontimi ni oman nanim enko ka bibi wo bra omanfo no mfa nsoma wo ye hwe ba bia basabasa yasi omanfo hyekoba
yɛnte yɛ ho ase ɛne ade nka kane na ankanana no betumi afra asɛm no ne yɛtu yɛ na yɛsi so na afi yɛhwehwem abra emmra nso ɛyɛ adwuma ɛsan sɛ amanyɔsɛm ɛbɛto ahensɛm nanso ɛnɛ wɔhene bɛyi ne betumi anya akokoduro atu ne na yɛsi so because ebi and comment bi a one making public current no nipa so message dwen sɛ na na gina benkum anani na ebetumi kura ba sɛ ni amrante no so yɛ na so kra ɛfoa wo so ɛne sɛ mpanyin sɛ okɔ ba bi na nkwada atoto abɔbɔ wa Juma FM ɛsɛ sɛ akɔda ntumi to bɔbɔ wo bra oni opani bi a obotwitwa tobo yɛnkɔ biom sɛ okɔ ba bi na sɛ nkwada to abɔ browa wakɔpa mpanyifo kyɛw mempa akwara no mum kyɛw mpanyifo kyɛw ndabi ebiri mani so ka akwara na wɔto boɔ na bɔɔ no onim sɛ nyɛte bia wɔbɛyɛ report na baabi a report no kɔ no so ɛnyɛ adwuma so akwara ne nim sɛ nea wɔyɛ no na ɛde complain to wafa ne ho adwena sie wɔnim support a ɛwɔ n'akyi enti na mo tu saa anamɔ no Juma Fair sabi wɔ hɔ a yɛ na ɛwɔ kita ebinom de taa binom akyi ɛna ma wɔre mo ba so ne nyinaa kɔ wie mmara so die bani mmara wɔ hɔ na sɛ wɔhwɛ onipa ɛne aboa ɛntɛm a difference ketewaa bi wɔ ha me de example akyerɛ wo sɛ aboa nyinsɛe a aboa baa nyinsɛe a eni ko kwan sɛ aboa bɛma bia ɛforo no bio kɔsi sɛ ɔbɛwo aboa sogyafo nim apolisifoɔ nim nanso mmara no yɛ adwuma mmara onyankopɔn ahyehyɛ ɛde ama wɔn kenkan me o kenkan me yɛfunu pa ɛndɛ koraa na ne yi ne fa ho a eni ko kwan sɛ bɛma foforɔ bia ne no ɛhyia bio enti wobɛhu sɛ apɔnkye bɛma no ɛkyɛsi mamea na sɛ ne ɔkɔto na fɛ obi sɛ mame hwɛ pufu to aho na ugyafo de ne hwena no akɔgye ne Johnson to aho ne we o da to scale so ahwɛ sɛ asɛm no ɛte sɛ ana ohuni ya papa mra no sɛ de bɛyɛ mra eni ne ti no ɔnkɔ no ho bi mu to aho okohua ne to excuse me na ohu sɛ biribi wɔ kotoko no mu a mra ma no kwan yɛ nipa de yɛ nimra so nipa ni nimra so enti ne eka opadu asumdua nwa no ane mra semra nya dwuma asumdwe ni babia na emra na ekita onyankopon mra a wɔhyehyɛ ma Israel wɔsenia wɔne aboa beda no okum na wonkum no nyankopon na nkasa wo wankasa yɛ mɔna ma ne nya no nyankopon na kyɛ mra no wɔsenia ne aboa beda okum na wonkum no ne na gya beda no okum no nyankopon na hyehyɛ sa mra no na kyɛ sɛ mra no nyankopon de dwan Israel enye soja ne posi itina ese ye problem eye mra soja hu hia emra nya dwuma posi hia emra eni wa emra nya dwuma posi hu hia because posi ne be ye ne ode na ho de be ye bia no emra no be bu afa de so nti se nipa di mra so a woni mu nyina emma over excuse me ballot box ukofa akono awia na so kwende why na smile se kofa ballot box why na smile na so tibako no soma won so a emra ma kwan se kofa ballot box na anti na se esaba be si de na wo ka se sa kwada pa waboa na ko pampa ni chawo asani parity wo hwenkan no na adwene mu nka no o se ballot box di bi nya me pem ne kusiesie me de no drum kan wakofa o de kwende tenye obi na soma wa ndiro ko pampa ni chawo tinese o se yakopa mpanyini chawo me ba yesi a kenkan me dwumade de agusu a ye de amount yesua de Ghana ho asumdwi enti nenne yatena se enya amanyosem enya MPP sem enya NDC sem enya PPP sem eye Ghana yeba asampayetia obayansafo so wo bunuye won kana asam ze mafutu sam kakre wa supreme yo kofi o man ya woman o man ya mama na yenyi baby akọ wacha za ya wareni wonsom wonyi pa kaza de pa wo fe oye ya mo yembera ye
ye papa yedi so nesa wo nyina ba yesi mo bia nkofa but of agitum se ganede wo kwafu mu a wutimi kwa no akotu mankani brofre kra watu banche ewrade bofre de na abada ase wo de wono gon na ate chese ewrade a che bibia na so yesu ne ye banti emra pede yedi so mbra yedi mbra afen na brana so ye bebie phone lines na afen na maybe che bebia me to ma ba no koye of aminje ra ka che so to ba enya no azinye no over asem ni dika na wo se ye ka multimedia and na wo se ye che no mamu amanfo te ase ahanya electoral commission enti yentimi nso obi nsa nkasa asomasi ana obentenu wadi nkunim de ye ne se baabi a yeto waba bia na ye mansentrofo ko na konye enti no omokwa wo mo de omani di abato nachi na ye de aba baabi ye kenkan no ya kenkan ya wie no de abato komisa na namusi ni owo ho na de beto monten no no nso wagye no de abrɛ yen inti eboaboa no meka de abato komisa de na sa sha ase no inti eno ba ni aboaboa no ti aboaboa no etimi hu se asomasi adikan obenten eba inti eto da bia weitimi huri dikan agbo asafo fraba na aba na abesanka wei na ase ni nyina yepe ase we kosoro na we aba fom na etimi duru ba bia ohwe emado na aka no die we nya ne die we nya na we ye hohwea enye inti yese die nya die a yenya ye abato komisa ne nkra wode ma yensa ntrofo yensa ka ye no ye keka bom no ye hu ne sei na aba esanse de mani nyina akoma we kura na dodo a ye pe no enya de a wo betimi aduru ho inti ye friend say calling the elections. We don't declare elections. Inti no ya na eme nwanwa se amanyoni bi bufu a na ye enso no wo pese wo de ba. What did they make you say? One pese ba kana kure na. Tu de enkoye nim. Kan kana kure na. Yenkoye nim. Oye hu bibia enyeye. Yenkoye nim na me de asem ba akopɛ. Asem ba akopɛ na me na me gina ha na maka. Se opese me to abama wo a. Tumi no wo de. Nyame ma wo kokrumuti. Nyame ma me nso me kokrumuti. Me de eye me de na wo de ye wo de. It is a opese me to abade mawa. Fa obu eni ni die ema me. Na me nso me hweso enhwe wadwuma ne wonsem kaye emfanto aba mfa ma. Etiawa se obi nso ekutesika. Di obagiska e ono anasem tene na wo kan obi pesika so na akromfo a omko obi dan mu na bra ebinumu esesa ne mapie no na obakon de ono awro na ne dross na awro ne support gu ha ono de ono bakon bi wono de ono pesisim den so nti obi awo de obi afa ekulak obi so sabi yenia fata of I am at you from them. Nti sani aye kan nyina na ofa obi ha o ma sika obeye so eno na obi gi apade bible say ono me nka ne obegi apade apade no me nka ne obegi apade so adiewu agi apade ne say ya bo apade no nye say esese oye nanso enam say sika adika aba mu nti obegi apade ebi si o bible mu bra esuafo no class ene na suafo no ehia ya na epe class a kire no enye se Yesu Kristo dwane kwetena nwura mu o nwana kwete nwura mu nanso Judas ekoyi no mai ye Judas yi no mai ne se na Yesu wo nuanom eka ne ho a wo mo firi maame baako so ho okay Mark chapter 6 you say Judas ne Simon o mu nuan kasa Mary wo wonso enti na Yesu nuanom wo ho a se wonnim wo mu nsonso ya wuhu afei wo medress no so wo de ade akikiri wo muti nam desert so wo wo no nti futuro ndi wo de ade akikiri wo muti na wonim kakra bi na te ho
Nti se onye nipa onimu no da bia unhu no. Nti na se Judas nim no. No nim no identification na Judas koye. So atase. Nata ojisika no koye. Owie ye ho no me ba no so. Ani so aye. Ofa ye matie from rem. Bu ha no me na wo kire ne hia no. Adwuma na oye na waje na paade no nkuto ne hia no. Eda ye nim number na 0302216561 and 0302216562 na afei wo so abam na eja ye hwe kwan ba ne be fa so Ghana asomdwe betimi aba abatu achi bronya wa heya osi di brunya ekwa be ne be fa so dwumadie ne Kenkan Me Bureau of Ghana Languages na so yasene ama ye de brewo nti ba bia wo bia no yesa mu akwa ba biu na hello ba cha hwani o Pacha Jake ni South Accra. Jake yenti o Yeah, Yakofo Esram. so Umbeki comment bi na eyemi de papa say etoda bi na ye shishi nyama na ye bisa say amanyokuo ben leader ben ni yire ben na o di echiri. Won say timamufo no ye tu ye hunfo. Etoda bi na me ka say wo yo sofo a wo jampa pinu so na wo preach ya. Here amanyokuo won say party mienu ni nyina edi wo asori. And they say, "Oh, Jabba Kunchipe, it may be confusion eba." Now, one you better about you must be brilliant way. You want me to be so die, but you ma out. Yo, yadwasi pa. Hello. Mbacha hwani. Bacha ofenia du kumi kata wan breman kokos. Kata wan yenti o. Mo kan di debi anti Adom FM 30 mu ba aba wo mi yan san wo ni di so wo. Asofo ya hwene ya Ghana ombebo man mede so on man penifu a wo ba ne na wo ye na NDC wa aka man MPP wa aka man penifu wo won asifi na de ekọ no eyihu papa adan baburu be na ekire won sei akata wan yedase mu ofoforo so embrem. Hello mbacho hwani Pato ofemso je yetini anumedi ni dinamu o danso ma hwebu dendende yenti o we dem amentia na amentia Adom atiefo nyina atiefo jo ya kan say ahensem ayifo na we na mo kan de no kwasem nyame anim ni no kure pa ya mo kan nyina ya no kure efise se utu oman mu ohene utu ohene wo kurom na se wo ho se Uduwa obeye that kind of politics ni mu dia but it's na hadrin because me am ku ankasa me free so no the same thing na koso the same asama mo kan bibia sesa wo because of politics nti ohene nankasa wo tisu sisia no na sekeka politics nti ne dia mo kan de no kwa ye sra mpani fo ne say mo ho say politicians ni bebre yo yadase yemfa ofrefro hello offer. Mpacho hwani o. Mpacho ochiri die me kasa free kaswa. Ochiri enti o. Mpacho de me kan say asofo no na me se mum kasa nchom pa ko so la na ehye nkom na MPP be wini NDC be wini. Me gidi say me so de sa no man fi 8 minutes. That's it. Mens me dase pa. Adom 106.3 FM. Ofa me baso me pacho me baso. Yemfa frefo mienu enka ho. Hello. Why? You pass your mother, you. Mother. Papa. Na ka se free. Pato ka se fi asuma koko. You mother into you. Me pass on no ka no kura. Because I said you for one my hu say. Como me nyakopa nu onya ho pese deadi. Because nyakopa no kasa baako. So, see I say nyakopa no ya canon just as you just catch say we Canada na nakopon no kura say o ye mienu ana me asa na yesu nakopon no ye ba akopɛ yo mother ye de wase yemfa ofrefo do chat to hello begwa ku me na chat to amele ku shafa na me ntintiam begwa ku ye da multimedia why ni essential for Ghana na Adom ase about my adwuma begwa ku ma bojuma anka wo odi anka be ya me de begwa ku obosika sama kata maso yo obosi I want to say election I say just Ghana central for my idea ya me wisdom ya mo the nipa ba ya na my no I can say omo people about to no ma show mo kwanya ya mo nyina rechiche omo ahwo mo kwaso
na form crazy my the dog who asindi nko a asindi e be say John mama e be say yebedo ase na afei yamra studio of our ha sanso ena dikin ima ha mamencha se dikin na mencha se mfamfuru so yesi panyini kasa wi ana na samasa odare wi nsu a ne nsu asa ofa yebenya adaje na dako sansem ebe ahodo ne nyina emu nchemu no na afei yesi ne koso ama mansa nyina ate ase na sam ready yehwa asomdwe ni dikin Maria, yes, sorry. My yebesre ne say yebesre ye former president ne ni di mu a oni supporters ni nankasa. Minim say ye wura adwuma bi mu kakra. Na say adwuma ne ye wura mu no say opani no sore. No emfam baby a winyini edu. Because of tumi na ye de aman wo agina tumi so ye odi wo so no okasa pe enu ano no. I was say true, it took a trade there today. And say, yes, sir, I'm in your phone penny for Papa, and never way yam pie boo. Men perceive a beca cofaco. And to be a man, you quite penny for no, your best home. O Bianca Sanchez, the chitafo, where yam pie ball. And yam pie was in a what fire came. Sir, a whoop pilgrim nam quite mofra pamwa, copam penicho. You been in San Jose because watching now wouldn't never call Penina wouldn't equal no so and was and could have a tona boy. Now, would Janiaco baby? Dikin, Minia. Yeah, face But that's a higher car. But that's a hair trucker. But that's Ghana who don't Dikin, what the meaning of food in Naudi? Now, meaning so one and no maybe I what Tony and no maybe away quickly. You should in part of Dikima, Minayana, and Machivia, what's a minka. Adumia nana via ye vegine moha na de ye ne se yanso onyame adum ya haban ye de ye dwuma na ye de hwe nimpa hodo ye de ewo krom sometimes nimpa na ma within minute say no junso aloke na wenya postrate e bia wade nduro so nsam bebre esanse biba manima na eya awerho na ono na yanso onyame de ya basa yamwo nimpa nti ye kire na ye tufu se ye say for number 2 dwa nti wo pay me number e wo no so papa na so me wo na wo benya e bobo akoma wo ban esiesie wo nimpadua na agiwe fide ntini nyina mu dikinyima me number 0246 0246 02 70 66 0246 02 70 66 me di wo Facebook WhatsApp baby a wo pe bia wo frame ya ye bedi nko yare bia teteo pa cho wo de frɛ ye bedi hu nkomo enti dikinyima ene ene na twetwe nkomo enti uwia ene wo fa ni nkomo esanse ofa enso ya bibiduro hene wofa kisidie wosi munye ne yekaze yekana sma nka de beche over akra yeko yo be twene tetia ne wo mane se me de asudwe enyina na ne farba ene emra sudie ewo hwa asudwe ewo ho enti emabunu ene Ghana fo yenhwe se bedi mra so se ye ni mra so a so je ni nkuto entumi mba ye ho ba ma ne nyeye bosi nkuto entumi sense ne kora ba ye ma sense na chiru akotum ne kora no ye ni mra so sense ne ba ye ma afi ye chiru wa entumi fa nko ba bia bi ne te jao me ye bibidro hene ewo Ghana echinye bia ne ho na medwuma me ye kese ene ubia sebe tafrache o wadwiri mo yare ana se o yare twire ana odwonso mpaso into of a cherry what you me wa new botiano e wo kaswa kwan so ana se kwawu nkwatia me number ye 0249 59 8081 0249 59 8081 ofa kisi na wase na yemfa wonsi akenkan me dwumadi aha ne adisi ye bedwene Ghana ho media me bedi ho chia me medin di obidum bi kwakwa du kumishine ene bom chidom bom adontin dwumadi na nkasa Abdullahi Awudu wono ene sine nanso na na wo se bos ba bia wo bia ye chia top MultiMedia for ye chia wo bia da won so wase so nya adaje na otie